Drama groups. Yeah. Area don't kwaba pa won sema edu bako. Mmofra Mmere Jumedie na edru so no. Nka 93.3 FM no asogusu a wotie no. Ya beje brenya bre ene nkwada no atwetwe nkomo na Afia Adomachade ahinta wo mo no etini epuwe. Na drama group no wo ayekra do ene asamo mo de ba no eye chenchirenche pa. Anu nti fra wo ba no fra wo ma ni nyina. Na wo ma no so from na afofo se Mmofra Mmere ya bre no edru. The wall is coming to one night. Oh, slowly but surely. Se won so anya kwanya afidie ne da ha na wuti afra obi na ka che ne se Jumedie bi ko so ahenkan FM tie ya Mmofra ede enti wo mu entie be. Destroying Peter. When are you going to realize you're destroying sweeter? Children dying, Lord, everywhere. Sign all the time. Destroying the nature everywhere. Sign all the time. By 2 weeks ni wonte yenka. Ye kasi aba na bibi atwan akwem. Enu nti aba no de ya san aba. Sign all the time. Jidi ye pa so wa ye krado ene so drama group no betie wonum. Enu nti misrawa da sani ya Jumedie koso ade ya chi wo Facebook. Henkai 93.3 FM. FM no ya capital letter so do no mo. Mmofra Mmere Jumedie koso na afi wo de wajenche no egu ho. Wajenche no 0594841044. 0594841044. Enchebia Mmofra Mmere kayansa ewo fidie yi emo. Children, Ya mi di Jumedie ho chia me awia yi medi. children of the field. Afia Ampfowaa. Me producer. Aya mama ajuafo su ya sister Debbie. Kwame asante so de ne na mabe fontentan kase no so. Enu ntia na wadi ya chi. Na ene futu sema me wode ma wansa ne yakwa Mmofra ne so ne se. Wo ye maame wo ya papa wo ya hwasofo na wo teteba. Ya wo na wo teteba no hwa wo kasa ye. Oh my God, Kasa bi wonu mu a eni kwan sa wo ka ewo Mmofra nim. Enkwada bebre no ana sisi a wo kasa asai. Wo mu ni me pa cho ka. Enkwada bebre kasa nya. Wo mu tutu sa. Wo ne kasa wantu no tutu ma. Esa ne kasa fia ho dra. Awofo ne ahwefsofo bi eka ewo fie. Enti sebi utwa wo bi adapa akra no a hwe se nkwada wo ho ana. Sanya obi apesa ne ba enyi ya prom. Ne ba enyi be ya sikani. Ne ba enyi be ya odefo no. Ya kai na hunu se ehye ase ewo fie. Enti ne kasa anya wan hwe obi a suku de ne be kwa akodu ba bi na so na ne kasa enti ni abode gallery asan aba beto so. Anu nti afutu sam a me wode ma wofo ene awie ne se. Ya na wa hwe kasa ye. Ni ye bia wo be ye wo fie ono hwe se nkwada no wo ho asa ena waye. Ya wo be ye wo fie bia no enya nsusu aso sa ye bone a enya nsusu aso bone wo nkwada ne so se ye papa nso a enya nsusu aso papa e wo nkwada ne so. Hwesa warefo tifie na ba me ne papa kwa de bia da patwa nkwada no so benyinyame amba mu ana omso mabra bone kosa anu ntimesra wada afutu samtaw na fe drama group na ba ene se mesra wada wo tete obi ba wankasa wo ba wo tete ba
ya show kasa ye show ni ye wabra Mmofra no ewo ho Afia Ampfowaa be ko drama group ne nchen esan se wonom aye krado papa enti afidie de ha no enyi enchim nto ba bia mane nda henka 93.3 FM haya Mmofra Mmere dwumadie ena wasogusu awutie no mi twa me ho abataw me ba obete Mmofra no enka Media Koswa Henkai 93.3 FM so. Wesia de bia after church. Eho ena Mmofra. Yama won kwan na aduma chede nya media dua wo medi. Sanso enya no Mmofra Mmere so. Ema ye ma enchechre se de be ye. Obeti abrabo asabo abrabo pa. Na wenyina be ye mpanimpa. Se Mmofra Mmere. Wesia de ni wesia de bia. Ewo Ahenkai 93.3 FM so. Eye after church. Ene Mmofra Mmere. Obatampe edrenim Mmofra Mmere Mmofra no brony Mmofra Mmere ebaso live for Ahenkai 93.3 FM so kwese dey ene kwese da bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na duma chede ebebo ene de mobaya ye mpanimpa di yie no yemfa ho chechirem no eye Mmofra Mmere eye Ahenkai 93.3 FM kwese dey ene kwese da bia after church Mmofra Mmere drama group Ewo Ahenkai 93.3 FM Pesiada area Dongubia Yeye abode Mere Obama ye ma dwense me walewo Sao na mano do amoko efa Oh me man de omma me wu mi anu ma hwe omenti baby amekwa wo sem de omoko Dabi mi bisa se odi omo kwan na nya se man manu gusu aken na andre wonti asia na baby amekwa na wo se hwa na de omoko mi bisa se odi omo kwan ma me busu ma na se efa Oh asem na manu gusu aken wo se baby amekwa no de omoko fi se mi anu ma hwe oma do aka mati na koka chiro mami ochina koka chiro mami se na wo twe wiye meba be ye ho ade yo na mano do amko tran efa na nya sem na ya ka wie aye koi do aka mati ai Yeah, Mmofra Mmere drama group Ewo Ahenkai 93.3 FM Pesiada area Dongubia Yeye abode Sister Kuya manenko sister sama ya de bai ne say wonya wale die ka onan to smo anya den pa anya sa nkola na ukun na obewale no kuta nkola mienu mama wani anya den obefa japade no nkola no mama mani aya de pa jamo muntimidi unda waka mati wonya den nya so mefa oso ye no ane say na amen okay ntuno de ya kan mama mani aya de pa e se me na be ma ne wale mi wa wale nkola no mama mani aya de sa nkola no ya de ya ko waka mati ya de mama bye Mmofra Mmere drama group Ewo Ahenkai 93.3 FM Pesiada area Dongubia Yeye abode Clement yes mama pache wa ho ba we kra minim ni din kra ye den wo da fa ufla unya ba ne bla na flo nya ba ne bla me awa edwaye na me ka se chinu achi mama pache da abi won so that is am ka se chinu achi da abi na se mesi wo fia ha ade tna mu chichi pache na ye ya de wo ye den na ye ya de hwa kwase semi osaka chile me sabuni na se man fiam se ankwa kwa chichi ade ma jem wo han se no muni mi on mama pache na dani ya ba chichi wa so ma ya se ya ba chichi
Wo be fi ana saponia. Na ebi wa ha. Me se mo fi akona kwatwi ayini. Mmofra Mmere drama group. Ewo Ahinka 93.3 FM. Pesiada area don kubia. Yeye abode. Ina ise o mami na oni omoto no se le na ko. Hwe onye mami o. Hwe. Onye mami why? Osoli a so obuya sa dan hanu. Onye mami. Hwe wo de wonim de akoso. Okay, to wasima no. Ebi afa no no matenanti a. O de to wasima no. Senasta mo ewie ma be mafia no. Wo de wedin. Nti o de to wasima no. O de aka amate. Ya ntutu so. Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Na hoye. Nyame adumo na no mama ofia mo tisem. Hweye mama, atiti ade ye fam ofie ho no. De bia na obuye. Na wo mama ne ye. Na ara so tia. Me da ka chiro papa o wotia na wo nya hwe ne ka chiro papa. Me papa de o ka chiro no nya hwe. Ka chiro na kra wa masu wunim ne ma esua gu achi. Ka chiro papa. Sami kan chiro papa. Yo de matwa ka matme ka chiro papa. Ka chiro no. Yo. Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Mmofra Mmere. Say me kwadmo nti jinkwala school fees na eni omonko na kotua mom. Including school fees. Ah. Clement. Oh, but I'm in this escalator. I'm fan kotua school fees. Monko na mko dwale na mombo mamutu mu pada fefe so mati na mka kire Eh mbe de ojeje omuso. Oh ni ani mmadie mpe ma sempa. Ana mi redu me maba. You. Mmofra Mmere. Clement. Yes ma. Mamutu mu pada na wiyo. Mampa chan. Mamutu mu pada na wiyo. Pa chan. Eja yam ka so munchirumachi. Ye ntwi. Chance na mka so munchirumachi. Ye ntwi. The man to class school munjai. Me kwato school fees na ne encha no china. Me de kwato ready made ahye. Asa crunchia. E dey life ofia. Me kwato na no. At school munjai. Sometimes mka kire mo no. Betua na oda. Me say me chale na encha no china. At school munjai. Mu fence kwa. Mu bia kwa. Mmofra Mmere. Mmofra Mmere drama group. Ewo Ahinka 93.3 FM. Pesiada area don kubia. Yeye abode. Entokani wenchi ekoso wa mami abna bodeni ni kumanintem ekoso sa na sesi ade nyame nchadum mami abna bode awon kola mienu oba baako bema baako na mama yenhwe ni enti ne bekoso ofio bra mami abna bode awi. Mmofra Mmere drama group. Ewo Ahinka 93.3 FM. Pesiada area don kubia. Yeye abode. Okay. Esther. Ma. Johnson. Yes ma. Abrofum ramon blan mi say. Na madidi. Mampa chedebi. Modidi ye. Maybe. Hey, na pa be wo fia mi say. Ha. Francisca. Mami. Clement. Mom blan mi say. Adenti na mrofum ma ndidi. Mami pacho na mi senior ma. Where dey? Mi senior ma. Etu omo twaya na senior ma ni wie. Aso ma didi. Pachan. To ma fia mi say akonu aduane amoma. Mami na sister yo din obetumi aduane. Amu obetimi anu aduane na omadi. Oya ohun kra ya misiri. Mo fia mi say akonu aduane mlam. So ma tem ka kire mo no. Bra mo nko ase, mo nko mo de aduane ba blam mo nko. Mmofra Mmere drama group. Ewo Ahinka 93.3 FM. Pesiada area don kubia. Yeye abode. Mira na ma no do mo kwan fa. Ah, na de nti na abusa me sa asem we. Me bi sa o ma no do mo kwan fa. Na me mba omu nyinyi yo ehemfa na sisi me O baba na wedi 20 years no onyi ye. Oh, me baba 18 years kula onya yo. Ha. Eto ba ti so baba e ma na onyi ye. Onyi ye.
me send down obo me no obo me di mi chichi for me ma no na ka wai ma me ma no just na ana da kan chile me nya botre manu aduane le de nurse matete mo ehye na omo to obo ase keke na omu didi no keke eno keke obo me di mi chichi for we di obo a eno keke eno keke wo dia obo ase me flom meka bibia chile no me ntu ami metu okay de bo me de insulo waka chile me nko ade me pe bibia ye wo ho Mmofra Mmofra Mmere drama group. Ewa Aninka 93.3 FM. Ya mwachi se ako. Papa mpache no wankomo. Nkomo ben. Papa, obeje di say mama na ni ntifia no de bia na oboyen. Saon. Ai. de bia so le na oboye sa. Shut up, you. Na adwe se mente on. De bia na mo bom maame no. Na mo be ka kire me so no bom. Papa yenya ni hwio. Na ma che da twen me tutu bibiye. Na mo amde mo ho aba de. Mu so mu de. Maame na mo bom me na mo wale no. Enya mo na mo wale no. Na mo enja ya ahwa mi metu anamu mbetu. Ana ma ka kire me no. Papa yenya hwio. Mo nya hwe ben. Obo de bia so le na oboye sa. Obum enya me na mo wale no. Mo na mo wale no. Denti na wo se mo so mbo no. Papa mani so nka na. Papa de ya ka kire wo. Ma ka kire me ame so na ma ka kire mo no. Mmofra Mmere drama group. Ewa Aninka 93.3 FM. Ya mwachi se ako. Mmofra Mmere drama group. Ewa Aninka 93.3 FM. Ya mwachi se ako. Sister na bode ene ya bani so grandma. Sister na wawale na ekwasen. Oh, eye papa. Menem lofu ma no mo ho ye me so me ho ye. Eye. Ya die ya be ka kira wo say ma oninya den pa we de nyame ncha de onya nkwala mienu ma oninya den pa nya say nkwala no O me fa oso. O me fa oso pa nti ma oninya den pa nya say o me fa oso afes mi bisaw me sin nkwala no hwan na o mani den pa hwan na ni den Be ma no. Be ma no. Ane, menya adwin bi ku oba ne first. hey dia